Abusia ya mama Jo amama kwa by brasso so mamuni amaudo beso nsamwa ya bobo no nwumre o Sompa television so yeba na ye deba beso mo ensam do so na poso enie odon for ya domwa na woche ye kwakọ ramu Ghana madehye ye kone akwakoto aba akwako yi assemblyman ye small honorables no na abato kamisa de mpenifo akasa omo chese kumasefo ene nkranfo kan obi ene ya na eduru eye assemblyman abato so a amanfo enter enkonkoto mampenide da John Dramani mama etwana proboso building Ghana campaign no wotwaso ano de atuga se oman no wojade mama mpenine na do danko akufuado no wase no amasese bibia anya dwuma ewo omayemo special kwesi Peter soso no onumunyamfo bi tunofo se ebeya woman na ninko na dwuma ho no wonye na dwuma ye sense adwuma no wontimie na ode kwakose dum ene adan mampenine na do danko akufuado soso de atuga se hwebe afi wenko awieye na yenko rafi fifuro mu de abroso a ene rafi no mu a sebi abadamfo omsoso no omayare sane ho nsensem omde ni nyina ebekwa kura health insurance mu ama health insurance kurokrom ede amommaye abzafo weni afoforo pinu a ene akekese ene se kasia bebia wo bia na nwumre yeba na yede ababesomo yemfa sedama 21st clinic yesi ye sciatica expert ya eye eba ni ntini no efiri woto na se efa usire mu fa na nkokum efa nampo no so onantuni no nampo no so no abzafo se twetwe a odo ne 21st clinic ya yede aduru be kan amenadwane mizo ne 5G drink ne guso a ye no nom mizo no de oye wedding oye ye o serve atu anim 5G no so more energy 3A Herbal Center at 3A cool capsules abedwa so akoko no etise de asebetu na asiahye na Express Group so no e de call eye abrochire am yakwa ye de ye bia opese okọ Canada opese okọ US opese okọ UK Australia New Zealand Germany oma bia opese okọ so bia no absiafo fa hon krata sem nyina ekodan Express Group na yenye eho adwuma emfama absiafo wo mo na eta ye chie aboye chidom aboye donti ama ye vemu a bia wo bia na nwumre yetimi abane aba besom wo wadwenche no nsusue obetimi dia aba be kan wo abra wo kan wo ye social media platforms awodo ni nyina so okọ Facebook wa aha Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana wadwenche eno nsusue o de bia ho no mo a absiafo eguso a ye bekase no mamo no ye bekenkai ede amamo medine sasan na ya bo malibia bogabsiafo yenye bre na finsam no yenkomo ankasa emfa emamo ye de mo hyase de free Ghana ngomasua ho nsensem na osofo a ohye man Ghana ngomasua ho nsensem so mrase gani obo mrase gefie ma desia obosomtwe abatom pesua so yewra doctor osay ya waduchum na ode atoga so bibia obegina baabi na wadwa nanum akeka ne opese efrimra mampani na do danko akufo do ba ye Ghana ngomasua nyina asay ama yen kwada no bonia na ebon a na oya no na onim ne wo keke bia wose na no nso hwe a enkwada ikotwere ye emu BC ene emu wase exams nyina wo wase ne enkwada ne si yi no we etwitwa ye no a edi ho adanse se mampani na do danko akufo do pensi Ghana ngomasua ho nsensema peja na ne nyina asoso no akoye free education no a mampani na do danko akufo do edeba ye no onobo osay ya waduchum ede sansem tu jawabra ene okọ yewra krobia sante kotokoyene opemso say to otosumi no na so danso odanso na so menhia himfie na ode abayin siseye omutirimupo ene ntutu a omode agu akwam epeja Ghana ngomasua ho nsensem ede koto yewra enim na Dr. osay oduchum nchiremu ni kwan bɛn so no bɛfa obetumi akɔbi akɔbi ɛna ɔmo yɛ ɛfɛ Ghana double track no ɔmo yɛ yɛ no school ɔmo de baa saa bɛrɛ na bɛnya akɔnya nkyɛn adeɛ wɔ eti double track no deɛ emu na ate nkyɛn adeɛ saa na ne mu nneɛma nyinaa eti bɔdu brand ara no dɔɔso bebree na enya bɛni fɔm kɔ ɛna bɛka kyerɛ bɛn na mo yɛ adwuma sɛ yɛde double track ba ha ɛbɛboa ɔde kɔ ɔmantɛni hɔ echechiri kuchira mwana na mampendese se no yeye ama parani na ro studio ya famra na double track by na na kenjo so usha
school bi ti sɛ okokwa 7,000 o ti bɛ 1,500 wɔn nyinaa ni hɔ ɛbrɛkorɔ na emu afɛm ɛwɔ school hɔ na ahɛn ɛwɔ fi na kwan bɛ so na ɛfa yɛ a double track yi ansɛ ɛmuasua nea yɛfa yɛ sɛ ansa na double track yɛ fa nkura no kɔ school a ebi a na wɔtwe na wɔn yɛ nifa na mmiɛnsa na wɔn akɔ ɛna ɛsɛ baabi saa bere ɛna ahodoɔ a yɛde kɔ school no a ɛyɛ ɔha aduɔwɔtwe no yɛte so ama aba ɔha aduosia ɛnan eti ɛna ahodoɔ nso ate sɛ bɛyɛ nipa mmiɛnsa nyinaa bɛ na akɔnya group mmiɛnsa no ebi na akɔnya no kɔ school na emu. Abusianti wei aye mrasebedwani a wo mrasebedwa fie ma adehye a wo bosomtwe abato mpesua so ono akro no a esa so yesoafo a gade yegomasua ho nsensem ohweso Dr. Oseya Wadutwum ena yetene kan wei mra enne nananom bodwa ewo eye menhia hemfie na okoye ekosi bibi kakra de kire nananom fa gade ngomasua ho nsensem efrimra mampani na nadu danko akufo do baye entutu omudi egu akom ho double track ya amanfo bi ka se akufo do ababeda ne Ghana kunyina traffic light ya red so na green so na yellow so a ese Ghana ngomasua no o chese enokra na aboa apagya nkwada na desua enam so men ne nkwada no kotworo nso a na je so matwetwa ne nyina na ese o maye animonyam no abusiafo yemfam mfiri ngomasua so na yemfam enko asambere ma abato no a odonfo ya dom a eba so no na sekedi aponya nkrompon ya dom na katrama da abogye moje die mafusane ne antiate nkabone bia ne senumpe etwetwa numpe so na wedi eteta wedi so a na watwe ye kwa akowura no ne da bunada ya eye December bosome de etoso dunkono ye be kwa akoto santene ene ye wandogodogo la ya dwem mpena akoso ya Miguel na ya to abade yi ya sambere manfo no metafro mo small no aboso no no mahwe ama yinkrase ene ya papa membo hu nsensem atumpone na sabato no a eba so nyankopon ya domo a next week no ene abato komisare mpenimfo akasa de afa ho kire se kumasefo ene nkranfo ka ho kumasefo ne nkranfo wo mo ka ho ene ma de bia ye koto asambere ma abato no a amanfo nhyedamfo mo ni eni akire ene mpeseda ne duru no mo kra no a wo mo akwakoyo madwene so mo kwakoto aba Dr. Bosman Asaria wo ye penimpa be de akire a woda abato komisare adwuma na no ene ne wona nsemtwefu butu mai kakra efa entutuya abato komisare mpenimfo aye ede kwakowura abato num abane ye to ene ne kenkan nyina ene wo chese kumase ne nkranfo wo bia ye no hu busy saa ite duru no mo nkonkoto ite baso anu a na nipa ni chiechiem wan asabere wa bia no me basa so a enhyeda mo anhye nkran bia Dr. Bosman Asare nkoma ene wona nsemtwefo boy kakrafa asambere man abato ho ni. The data is very, very clear that in the urban centers, especially regions like Greater Accra and Accra proper, and you look at Ashanti region, Kumasi proper, usually the turnout has been very, very low in these two places, and other major cities like Cape Coast, Takoradi, Sunyani, etc. But this year, we based on what the work we are doing and what the assembly members themselves are moving around, telling people about their programs, their manifestos, what they intend to do in their various communities, we get the feeling that the urban center numbers will increase. That may not still compare to what will happen in rural regions and rural communities, but we expect to do better than what we did in 2019. And I think for those of us who are in the urban centers too, we need to be encouraged because this is our local governance system, and if you live in a locality, the onus is on you to be able to take part in decision making at that particular level. And we run an indirect democracy system, a representative kind of democracy where all of us cannot be in the assemblies and make decisions. What we are saying is that we are entrusting decision making into the hands of some individuals. So if you live in an urban center, you need to be interested in the decisions being made by your district assembly. So why not take part in electing somebody who can go to the district level and make decisions? You can even have a meeting with these individuals and tell them these are some of the challenges.
Abusua hweme da ni ranwa na seno Dr. Bosman Asare eye pene kwanchefo abedi yechira oda abato commission adwuma no na no ne nsemchefo butu mic akra ne nyina akwakoye assemblyman abato no a odomfo ye adom a na wotwe ye kwakowram ne da benada ye December bosome de toso dum kro ye kwakoto santene ene ye wandogodogo la adwe mempana koso ye Miguel ne akwakoye assemblyman fo ene ye unit committee fo no bo kire se kumase ne nkranfo de bia busy ya busy no a ase yemfa hwe ho no eno ene kan bi medro assemblyman abato so a ya na yempemu ampo ne mpese yakọ na yakọ akoto bie no ye to aso ne de manko special kwasi Peter papa no no so atena ye abusuafo ye bodin amani paso wuo so yare o so ofie so a enka papa ba na akra de enkoda GAD7 ama doctor for work on cha ba ya sabia e de inflammation ne so a enka sabre kra de enka ka ne ho me ne be trepe koye ne tri a na enka woko na opani kisia jaben ni nyina ekoye nkomo a woni nsamtwefo eboye efa sese na dwuma wo yese wode beko kata sese dwumde kanka ne proye na watu ase no a ode ninsa koka we ya yese nko edin so ko ha enko ena ode we kura kogina court a na atemuafo ya bobo ato agu ne ade a edu ba bi wokoka se won de agya wakwakoya nkonam na akoya ono nko a na we susu no emu na bam obekoso no ye adwuma no na waye ni obetimi bia se be na kata sese dwumde kanka ne proye watimi etu ase na enam so mapani bia wabere ye ewo mra ho a waye afrukutu wo hom wakase mpunepuno wakase nhye Dr. Kwakwa na ne jinde ene Sompa FM nsɛmtwefo adinkomowrai ayobi a wabene pa ewo mra ho a wasaso kyere ho ade ewo gempa na otu kisia jabenfo special kwasi Peter no otu no fo se omana ni nkɔ na dwuma ho na se kɔbasa bia obi kra ye bɔne obi adi sika bia fo bi nsase ɔde sika bia kwakɔgoro bedamase na so so de ne kwakɔgina mra no a pa danse bata ho sense amanfo keka no social media no a wote das ya brewa no market so na de kwakɔgina court no enye sa ansam ne ye ka no wonu mu ya dance ya wode betoto wonsam ho na wote mafo no begina so de ebuo wo ya no fo na se wode ebuo ne bem na de asem ba akokɔ ne ebuo afo na begina radio so betoto nyom bebu chese bekeka nsem wonsam fata na anhye da moa bia Dr. Kwakwa na ne jinde Sompa FM nsɛmtwefo na ja yebu pin no se de ekoi special prosecutor adwuma obetimi aye amanfo bi kra de nsusu e ba se be ye kra no a na tren ne yengu no nya de a ebebo ye bia ne yeka hunu ene ye kwa akɔbɔ no hɔ no mo ene wo kyese so mo na ni akɔ adwuma no no wa pa dance ye e de abata ne nsɛm no ho e de akɔkɔto a adwuma no nkebe ye mre pa de ama no nti nipa no a wo boko adu no in terms of criminal prosecution we have two elements. First element no the burden of proof is a nipa no a wo boko adu no una wo so di wadazidie ba wo be ka wasem na odi atomra ho se masem a meke adazidie da ho ni wo de tomra ho a ehun soso ni ena ne toso biom in criminal prosecution every bibi standard of proof ni say e wo so di adansi a ebe ma judge no obebu aten a na dwenu enye no kasrina bia emanu nye any doubt say asema wo kan nye sa na tie enti wo de wasem kokot say court no judge no na wa hwe wasem na wo kan no adazidi e wo ho e de to mra no ho na say one team man convince judge no a say the evidential burden no one team and prove enti no if you are not able to meet the burden of proof ni standard of proof a judge no on kan wasem ma enti minu no ye special prosecutor I know say he's a very outstanding criminal lawyer and as I say the director of prosecution office of the special prosecutor but who the wasem court wa who na also kan wasem o say one team man convince court no minu court no kan wasem ma the court will throw your matter out. The judge say, burden of proof no, one team meet standard of proof no, one team meet and what's them the two them Mr. say, Kisia Japan, all these years our practice, on lose case or court to that. Them our private practice no, on lose case court to that. for Dr. Kwakwa na ne jinde ene yetene nkano na wamana nso a eno ache no de soso se sansam no a yewura kese agyaben bekeka ye ne de na no hye na no odene yas yanhye ye ne antretene ampa bibia nsechira nka nkire wura no a ye gya no mane keka ne nsam saa edigu agyagyefo ani mase edigu court ani mase a edi ne saa de ne saa ye bekwa kodu ba bia Ghana ni bia no wono mu a obenya gidie e wo mra ho ekoba saa no a na obia de mre kwa akohye ne nsam
akwakoye niema ensem fata na omani gia na eje gu no ntine nsam no de ose na no ose na no odene a ose ye koye nim no sa niema sei no isi ano ekwan Nigeria the why attorney general for so many years Isia Jabi is a very outstanding lawyer especially in criminal prosecution and the admin the woman but when the say na say a particular case I would econo 1 year case ni one gather of facts 1 year evidence am fan tumrano ne also the tumwa the facts that we need you cannot make a mistake as a lawyer and you corner say court no anka sama mawa there's another alternative ya can be and see wo say kisia jabe o gidi say ne judge the court no aka no until say you should go on an appeal and the press conferences they play there yeah asana yen kan radio so asana yen dinu court is the whole Africa our judiciary one of the best and you call international court be Ghana for judge for editor no be okay the minimum there maintain say what can say say no better opportunity then is unfortunate man me gidi say judiciary no asama e dey ma on say they have to be independent and you can say omutie instructions obi kire won say wo koye we na say anase koye we the judiciary is an independent for Dr. Kwaku Anane Jinde Eyobia wabini ye pa ewo eye emra ho wakase mpuno a epuno wakase nhye soso a ehye wasaso kire ho ade ewo Ghana Institute of Management and Public Administration a etwenitia eka na se gempa eno de futu eko ede ama special kwesipita ye rakisi ye jabe no se asem de koba akobosmani mukura no yesi ye kone mprensa wakoba akono akwadifo a eno kreso obia ni hono mo a wadifo wo court na ni maye feda nanso ukodi fo no wo kwan sa appeal num ne adeade ubeye bie wonye ososo aba betra radio ni TV so na say ubu abubu na ne wo adwuma no a wo se waye na so ye senior lawyer no na ni hwe ntinyade a wo se yeso so wura no so kra abja for safe no abeka ye ho a na ye ka wo se Sompa television ya nwumre no nsia kase ana nsam no ba bia wo bia no yeguso e de ma style bia no wadwenche no nsusu obetimi de abeka ye ho wabra wo kan ho our social media platforms are doing in so oko Facebook wa ahaya Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana Saoti enka obono ne afomantem ne mu a ahaya Sompa 98.9 FM Sawo obono East ahaso so Sompa 90.7 FM and asantemantam ne nkwado nyina Sompa 93.1 so no ekura yemu a anwumre ye kase no the sent no age bebia yento aso ne inform free special kwesi Peter nensensem ne ho yemfom nko NDC amanyuku no jobojo eyezu eyeza idebi keke NDC amanyuku na tena ye yemfom nko Ghana mampani dada John Dramani Mahama gonja de se konkro te jatanguma so pre osoro wedie ni abiro bi anunum atutu pa Professor Maka efrenu Jomaheni na tena ye ode ne building Ghana tono asaso ahye so bio semeka hye ne so di kan hyase ekobono ene na hafo ekobono isia ekosiesia mperimfo se ogusuwa ne Ghana ma de hye edidi nkomo we na enkoye se ndisi amanyuku no ekoshe dem akoshe kukuom baabi no makwa akotwotwo ne magu krata so se manifesto e de ababeto Ghana ma de hye nim wo mo enante aben Ghana fo abebusa Ghana fo ye hawo ya tete ni ya tepe no matwro e de egu krata so afa ho adwene akire kwan on befa so asoso sa ne manano no ene wato de se building Ghana tour na se ene mo kasei wakwa kopie se hwiyoso ene ne mpotemu a wode nananom gusu a edidi nkomo so adwene e de afa ne manifesto ene ne nisu ade hunu a owo e de ma omaye ho na mampani da John Dramani Mahama de atugya se wo manu a woja ye e de ma mampani na nado danko akufado no wase no ama se wo manu ba bia no no mo a eye adwuma okọ education a enye okọ bambam nsensem a enye okọ apomdini mu a enye kyese bibia anya adwuma wo manu mu na odi ho yaw na wosre Ghana ma de hyese yenya ne mugidie yensamfo tumi ma ne bio na waye bi da no beba no aba be ye de eche so sa e de amon no mampani da John Dramani Mahama ye man Ghana nya ye femu no ye hu bi da say o na Rollins chichire to ho e de ma kofo president kofo chichire to ho e de ma mills chichire to ho e de ma me me so asomdwe mu me de ma president kofo say enye sa o man ni e say baby anyoma si kono se anso ano a ebe kono boni bibia essay ufa sector bia education health
cocoa sector economy bibia say na ehun hia say ye ni betimi bia na yeso ano so maya me de share na akofado samaka say amambo we etese baton race otu urumike edru bibia na the baton na ma obi na ohwa baton na me de ma na akofado ne baomia no say omama baton no atofom nti ho say yesan peja sa baton no na yetoa americano so na dumia yehia nipa or experience nipa waye bida nipa obi ehu ne nsa no edwumada efi say edru say emema mro na yesan peja Ghana ejina na nanso Abzafo Remed Dani Ranwan Senu Mampeni da John Dramani Mahama Gonja de Sekonkra wati jatangma so pro soro bedie na yete ne nke we yemra na wakona nanmona so e wo sehyo so ene ne mpotemo wabra na ode ne building Ghana to no akwakopie Western North ene ne nkwado na eno ache no man hene a owo sehyo so okatachie kwasi bumangama wotoso mieno ere to Mampeni da John Dramani Mahama enim se na no ayemfo kane tumi a na nka wo mo se bibi kura kobone bibi techemo a kanananom etimi bam ebeka ho asem bibi na ekoso mpotemu a nananom etimi sama somasi anaso obentene ema ne ba nananom nim na ade na woye no se entwa ye kura no a omo akini dadua etwena so edetenetene oman no saatumi ni nyina ase Ghana mpanimfo ne amanyofo yi awotire ede afiri nananom nsemu a ama nananom te a omo te wono mo sese no kyese omo hu ne omo ye bia eti ama oman no enkyekire ne nkankono nananom soso wo chefa wo mu a se saatumi no omo dane de ama nananom a amanyofo akuta bonkum no na nananom soso ekutanifa kakran onsum ene nipa na yetenetene oman na akoyanim Sompa FM Some kakra han say ye ahemfo no time bia ye ka politicians no maji etumi na free ensem maji etumi na free ensem se se yeti ye ni ahodin bia enne ye be sama obi kura wa himfie otumi tena mani kaje je ye mfa men kokot na kan ne no tumi nkansa nti se ye wura so samba bi mo dia ye ko national house of chiefs na ye ka and the one some for you 2 minutes my on for you 2 minutes my na so the 2 minutes my dear and the ahemfo nyina e ba be dinachi ahemfo nyina e ba be dinachi me to so bi akufo ade so ama region ba region na nwie peyo nti ono so bai adie na ode ba be ka ho ama ye region no so apaja obi ahu se ye ma ye region no ye so ye ne Ashanti region e ye pe ye ne ba bia region obi a ye so ye pe Abzafo we eye okatachie kwasi bumangama otoso emieno oman hina owo sahwiyo so ene yetene nkan we eye mampani dada John Dramani Mahama na probo awode akwakopie Western North ene mpotemu a okọ sahwiyo so ne ena na esoso ede na nsemi eto na nimu no na mampani dada John Dramani Mahama amana nsoa ne 24-hour economy asemu a okokan ya sisi amanfo dana prawana metwe ne we twini bunkum twini nifa no wose enche bia wode ehun kyiremu ene ehun ma baamu ne wawamu eba beto Ghana ma de hienim am ye hunu de yetua mu pa ene saa 24-hour economy no sene obesi ayentutu ye nafa ama boa apagya dwadie ama mranche ne maba wasoso afa ho enye adwuma ye mampani dada John Dramani Mahama jina na yewo enhyehyɛ bebree yama yankrofo atrase adwen ho sene beya san hyehyɛ no yeba na yede ye adwuma ebesa magana de no to mapafra na nanu me court you say na me yi ba ko eto omanim say aye Ghana ha nyina he aye 24-hour economy na 24-hour economy adwen hwere wo mu ne say yesha no na ndwuma bebree anajo muntum anajo so na ope pharmacy a okwa omoye adwuma filling station emre bia obeko bia o de ka akwa ombebu petrol amount factory for as mimi nyi wo esrem
secondary school na make secondary school stream vegetable oil mills Mensilo rice factory Ghana cotton company omu nyina na omu ye edwuma day and night omu night shift omu day shift nti ma omu timi fa edwuma phone bebre if say bi be ye edwuma anopa ebi no be ye edwuma anajo na we mu na wotwe omu ye edwuma anajo a na wotwe eba na omu asesa na omu amaba day na we mu so call night sa na ne ye no enti ye dream hu say eden na ama ene factory muwa ye be 8 na 5 ya pon enti ye dream hu 2020 manifesto na wom nkofo feel say bibi foforo na media basis ya ubie ye manifesto page 105 2020 manifesto 3 shift system day and night ewom enti say adia nemre aso say ye di edwuma Sompa FM oko wiase afana nyina amaya echese omedru advanced stage no mu nyina ye mpo anajo ye tutu kwan ha anajo 2am 3am wonama bibia opebia ewo ho enti ye san hyehye nso a say beboa ye mbabunu bebrea omunye edwuma nye omo wie school omo tete ho se edwuma na onopa ne anajo ebinu ko anopa ebinu ko anajo omso mbenye edwuma ne biaye Abzianti weye mampeni da John Dramani Mahama ni yetine ke weye na proba wade akwakopie Western North Mantem ne mu a okosia na na matena nkonya wo se hwehwe so enana obobo sansem we so de ekere omo se 24-hour economy no ne brenie na samanfo kra be ka se ne nso a 2020 elections no and this amanyuku manifesto mo de ba bonten no na ewomu a na waye ne se enkoba setete ho no no yesi ade sa na asemo asantie ya ade sa ne nyina kwa kodaje se awia pia nsa ne aba be pia no aduane no na edia na dwu nyina ye be ye adwuma wo se no ne bre na aso no be koso akirechirem no wawa ma baba mu ye e de atogana ma de hye enim amza ofa eguso de mu ndc amanyuku no atena ye yenkwa ma no so na ye ne kane national organizer e de ma ndc amanyuku no yewura yaboatin jan ofa enkodi nkomo ya tese otu ndc amanyuku mpenimfofo se hwe no ma mo mutirima anya omo de se ohwe research ahodo a eku ahodo ni nyina ye no a mampeni dada dwoma mawini mampeni dada dwoma mawini global info analytics hwan obia se mampeni dada John Dramani Mama ewini itiasa tirimude kakra yaba eno ne wotu party ne mpenimfofo se sa tirimude ne ba pe na de ne ya ye de no ofa ye mo adwo emo official pa mejo so binia mejimedi se ho ye ofa o nyame adom ho ye pa na mo so erade adom yesoso ye ho ye pa na wafutu a wode ema o party mei ena yeje mu nchiremu party ne ma na etirima ye omo de wo ho mini amedase bebre we na mini radio kasa fidie bi sniper bi na kasa ana wo chiremu se wo ba bia wo be fa bia no that the prefer say ye winning elections na wie na ye winning wie na mse be say no me apart from that be a politician no me say football administrator na ni minim ni say football ye mo wie ma referee am on the wrist say upon 2 minutes grand obi team di 2 goals no okay say ye yiri ye ho na ye adwuma de e fi say nipa no aya ye de omo esi aka no ye di nkan omo wa ba mu ye to so mienu omo ye niam bebre am ye hu bi enitima ye maximu de e ma ya kwa mu na ye nya ya dwen say o ye mfa kwabra meka ho kwabra kra no ehia se be kwa kofre na be ka ho kwaku e de be ka ho a no kra no nyame adom ne ye wini a obewe na ebi am position kra me we na no so na kwaku ba be we ntimo mane pede da bi yedi eno ba mu pe ya hwe ya enema be fires enti obia ya owa hodin a oye ndc ni a waye adwuma bi da wo hye hunu bi no yenko fa sa nipa no emfa da mra na ye nyina yenka mum na ye tibunye adwuma ma ndc fa de tempemfra na ni nyina na ejira ya ye ka Dr. Kwabradu fo ho a ye ne bontoa no kre ya ye ko eyo mampanyin dada ne nanso ye ko ni fie ebiso no di kamba Dr. Dufo no kre o
ɔne ne bedi kɔmɔ na yɛn so yɛ kɔɔ yɛ na nsɛm a ɔde ba yɛ no yɛn so yɛde hu yɛayɛ kɔmaa ne sɛ yɛayɛ krado yɛayɛ ready sɛ yɛn nyinaa bɛka bom na yɛtumi akɔnkɔden na ɛno nam sɛ radio kasa fidie nso nipa no ebisa me sɛ na ɛno no saa no na yɛsi awie na afei deɛ yɛba bɛyɛ dɛn na mekyerɛkyerɛ saa nneɛma no mu sɛ biaa wɔsua hunu ɛwɔ m titiri te sɛ yɛ mu binom adwuma no yɛayɛ akyɛ experience no wɔ hɔ na sɛ ɔma mfrɛ ama yɛamfa experience no ama mmɛboa na yɛyɛ adwe sɛ awie a wɔnwie a na yɛdi yɛ dɔkorɔkwa nti na wobisa saa na ɛteɛ na ɔfa ɔyaa no so a wɔn ɛkɔ akɔfa n'aba no so ɔno so ɛnyɛ ready sɛ ba a wɔba no ɔbɛba abɛboa na ba a wɔba no ɔbɛba abɛsɛɛ nneɛma a na wɔfa ne yɛ kɔ akɔtwe ne de n'aba amanyɔkuo ne mu obiara ni hɔ a yɛne no kasa yie na yɛkasa yɛde ne ba mu amana ba bɛyɛ ma wɔma nipa ne bebree yɛwodi a ɛwɔ mumua ne sɛ yɛ sɛ mefa sɛ bi a woyɛ chairman woyɛ secretary woyɛ organizer yɛnya to aba na amanfo no si o ebi a wo nso ayɛ bi enti bi atwe ho ma nipa foforɔ mmerɛ a nipa ne nya ba pɛ ne aya ne so wo ayɛ to aba yi wo no si gya ne deɛ kɔpɔ ba bi tra yɛmmisa yɛmfrɛ wo ne wo nka bibia bi brɛ me yɛ regional organizer wɔ Bronx half region saa mmerɛ na ɛnyɛ ne yɛyɛ kyekyɛ mu me nsan kɔyɛ adwuma wɔ Western region ɛno so nya ne yɛyɛ kyekyɛ mu na ebom mewie mebɛyɛ deputy national organizer ansa na mebɛyɛ national organizer ti yɛka organizer adwuma no deɛ a mawedare mu yie ɛnso mmerɛ a mebɛyɛ organizer no na mewɔ organizer dadafoɔ bi no mu a manto ɔma mu obi te sɛ owura kasitapɔ na ɔyɛ former national organizer obiara nim sɛ ne office sɛ na meti wɔ ani obi nim sɛ yɛ former national chairman ɛyɛ ofosu ampɔfo ɔno na ɛyɛ national organizer na meyɛ ne deputy but na mewɔ da biara me ne saa nnipa mmienu ɛde sa wɔ soɔ na yɛ first national organizer ɔyɛ Reverend Kokwankama waka baabi ɔno nso me ne no ansa na baako bi nso aka baabi owura Ajekum ɔno nso na ɔyɛ former national nti me pɛn no na mewɔ former national organizers ɛnan a na ɔmo anim anim kae saa nipa nyinaa me ne ɔmo adi sa wɔ soɔ agye ɔmo ade nkyerɛ ɛne ɔmo yɛ meeting bebree ɛne nti na me pɛn so ɛtumi mi awini election yɛsan retain yɛ yɛfiri hɔ wieɛ no noa no yɛyɛ program bi akora na obi amfrɛ wo yɛ wobɛhu ne radio so ne TV so sɛ wobɛte sɛ NDC fo ayɛ program na nyinaa MPP fo yɛ ɔmo program yi ɛyɛ owura yɛ a ɔyɛ ɔmo former chairman yi Makmanu wohu no wɔ hɔ bi nokorɛ wohu Lord Kome wɔ hɔ bi nokorɛ wohu Samia Wukunu wɔ hɔ bi nokorɛ na NDC yɛyɛ programs a ne yɛ mu bi no mu hu yɛn wɔ hɔ ɛne nokorɛ mu sɛ woamfrɛ nipa no a ɔsi sɛ no waba na woyɛ wadwene sɛ wofrɛ nipa no na ɔba bɛsɛe no a wɔbɛsɛe ne sɛ obi a yɛ asɛm sɛ mprɛduasa bi te sɛ me ika ho bi ne yɛti party a mɛdi party mu akɔtena bɛdu saa mmere ɛsi sɛ na meba bɛsɛe party no bɛne nyinaa ne sɛ yɛayɛ ne sɛ wo deɛ woayɛ w'adwuma wie na sɛ yɛato aba na woanwini biom a kɔpɔ baabi tra nti wosua wunu no nyinaa no na de akɔtena baabi ɛno wɔ fotuo na mede ma ɔmo sɛ sɛ yɛ national o sɛ yɛ regional o sɛ yɛ constituency o sɛ yɛ unit o baabi bia wɔ biara no bia yɛ a wɔyɛ adwuma da biara no yɛnkɔfɔ mu nyina ne yɛnka mmom na yɛnyɛ yɛ ho na yɛnyɛ yɛtumu nwini yie because nkurɔfoɔ wɔ yɛ te yɛn so no sɛbesɛbe mprɛduasa sɛnea Bible ka no ɔse honhom bi ba bɛtena wo so a gye sɛ agurada ne mpayɛ paa nti sɛ yɛanka yɛsi ansi so anyere yɛn ho anyɛ adwumaden a ɛweyɛ a na yɛma yɛtumi yɛ deɛ yɛwini awie nneɛma mu ayɛ den Ghanafoɔ nyinaa ɛka ɛweyɛ a na nneɛma afa yɛ ase na ɔfɛ mɛnya wo ne deɛ ma memusa wo wei so running mate ebi kyerɛ sɛ mampanin dada John Dramani Mama ɛmfa Dr. Kwabenadofoɔ ebi so kyerɛ sɛ ɔmfa Professor Jena no Opoku Agimana na ano ne kɔɔyɛ no a wɔnsa ɛmfa no ebi so ɛbɔ owura Julius Debra edin ebi ɛbɔ Honorable Eric Opoku edin ebi so ɛbɔ abranteɛ Okujetu Ablakwa edin running mate no ɔfa uyo bia
eba na manyosem a se ne ye di hu nkomo experience de ofa no kwa NDC party ni sese why and office mampani da John Dramani mama efa ne se ne running mate a ebeboa ema nkunim no atimi abaye ni amiti mu enka se asumesi ana obentin but ye metimi aka fa mo ane se onipa ya midi na chi ene ne ye adwuma pa kese ni Professor John Evans Atamof. Okay. No correct. Professor Mansi ye fan wana ye no say ye Frank Atufo na ene na tie na no. Ofa Mumuni. So obeka ya Alhaji Mohammed Mumuni. Mohammed Mumuni. Ofa no ena onene koye anyi. Oh no, first panel ofa Lamisi. Martin Ebika Amidu. Martin Amidu. Ena odi kan fa no. Onene koye na anyi. Owie no oba be fa Mohammed Mumuni. Alhaji. Eno so onene koya anyi. In fact, offer His Excellency John Dramani Mahama no. Eno kra asemba ho. No correct. Samobe kaya e wono na ye treating with kick gloves no eba mu no. Ye ma me kan say omo no wo mo choice a esen ko fa no nye but empa you for tap papa na chi e ma no fa His Excellency John Dramani Mahama. Ena nyame ya aduma ye di wini ye. Pasa e bara ni me ka semwa. Yi mi fish ni nyina be. Wan kasa na wo ye flag bearer no. Enye wo nkoa na ese wo transe na wo kase. Nipa sumesi na nipa sumesi. If you say enyema bebre eba because they say nipa mienu ya edi party akesi ye nimu. Omo nyina Ghana fo hu omo adwuma. No correct. His Excellency John Dramani Mahama, why Vice President, I am President. Sompa. His Excellency Dr. Mahumbu Baumia, why Vice President, if you want to Yamuno. No correct. Ethiopia presidency no be if you want to Tigana for ni momo. Ntini ye betimi aboa ama ne mani adane no ene wo running mate. Anything betimi nkasa asumasi ana obentin. Ya me adoma payimfo ne behia na me yehia no. Afutu sam kakra me kai no say e hono ne yere ne yi. Na yemfa kwa dwudwu mu na ne ye di ne manu a. Amanfo no betimi aka say ade ya wo ba besre mi nka memfa ma wo na mom ni paso esi a ya wodi wachi nko anti no bere ba ma okay eba na sai bia akwa akosra de bi nipa no wo hwe a onfa ma wo ba wo fra oferefo bia ya wodi wachi oferefo no hwe na nimu a Sompa be sai ma mu nyina ma sai akono wo ba na waka sai ade de nka no kwase bi ya memfa ma wo but nipa sumesi a odi wachi pa de wa be me ferfo ma fa ma wa me kra me ni be wu mi tibiti wo de agina ko you know it say okay running mate na sem ne de say pay for trans na ya dwi hu yi na edi na wo bobori nyina na se fata but bi be se afata obi asin obi edi nyina sia na ya cheche ya dwen a em se ni be si ni su bia no na be ye won ya bonto ama NDC after the temperature. Ova, nyame nhyira opa no adaje anwumre. So me da sibe mreminia. Yo. Abuzan for we ofa ya boatin jan na ye ne na akwakodin komo no. Emre bi atwemu na ono na ne boaboa doma no de ma NDC amanyuku no. Ne nyina ye futu a wode NDC amanyuku mpenimfo se obiase NDC anwi, obiase NDC anwi, obiase NDC anwi ntino ase party ne mpenimfo tirimu ya yo mo de omo enya hweyi ewo eye sade no ho. Na wan hweyi a na omo eko akwakodu omo dokono kwa yemfa mo friend isi amanyuku na tena ye na yemfa mo enko mpp amanyuku akache yemfa mo nko mampani na nado danko akufu ado so atena ye na mampani dia to gya se hwe be afia ye kwa koremu no kesi ye nwremu de na sebe mpredua se ye nuanom mo mabobodamin selector badwana natie amana akwakoka konjompi no akr ehawu no no na omayare sa ho nsensem nyina omatam e de akwakora health insurance mu a ene ye waya no wayade so obekọ Fonocha ban ya sabi anase bia obekọ eye tafuji anase ebia suntreso aban ya sabi no obekọ oduru hono no a wo ne health insurance ya na kese empedinfo je no mo afri no dwumade kese bi koso nkrapompene mantemo na mampeni na nado danko akufa do kwase a ode sansemi atudwa wo
Furthermore, the chronic complaints of non-payments of claims have given way to a new improved regular payments regime to health facilities, with arrears now standing at just 2 months. Next year, mental health care will be added to the benefits package on the National Health Insurance Scheme. We recognize, however, that key to achieving the target of universal health coverage is the availability of specialists to serve in all hospitals in the country. Abusiafo nti rema da ni ranwa na se no mampani na nando dan kwakufu do wachiman piece be ma boa da na yete ne nke we yemra na dwumedi ekesi bi koso wankra pompere mantemo na omoto nsa de frɛ no watch so hwie be afia ye kwako ram no de enuanom a sebe mpredua so mo yare wo madwene mu no omo ayare sa ho nsensem nyina enura omo bedu nom ne wo mpempra wade no ombetabire e de akwako health insurance mu a ebe meka no eso ate kakra e de amawunum abusiafo ebe gina we su ni akwako penso bi abobo ye ba nsem ne pia ka kire ye nwumre ye de be pie mu so na ye na 21st clinic yase osesiatika no ntini no ye nam eye usisinim efa otonase efa eye usirim e de su nankokum efa eye onanturi kosu nampono so no setwetwe meduru ba bia wo de akwako se duabone adutuo samu a abzafo bia ntu wadu eno bia soso mo wudua eye siatica sana kwesi brani frɛ no na ya sabia ba ko a wo ma abene ne hwem na yaresa ene enu papa mu wo bie ne mfidie e de behwe watu ase de amawo a 21st clinic kuma se ye wo eye ehwan overseas ye be Alpha Radio obo ase ye wo cancel quarters hono mo akra so ye wo domi market ye osunya ye wo nkransa ye sa so e wo techiman 0540311311 mizo ene 5G eguso aye no nom mizo ne de o ye wedding o ye party o pe drink papa eye natural na drobia mfremu a obeservo amana te wani mu a eye mizo ne ye kamfo de ama na 5G no so ema energy soronko ema dwuma bi a wo ye bia no watima ye akwakosi ase upe bi etu atone ya na sa open 11 ya no afre 0246270221 3A Herbal Center at the 3A Cool Capsules abegya so akoko he enu ntia ma da bia wanu so ye otum da bia na osisi ye ya da bia be ma na okwaku donsuro na ba no a utade tworo wan nantem no erigi feelings yi wa na ewu a ebeyi unum se dro we ya eyi usisi mu flames nyina usisi mu hankra nyina ebe claim te se sisie no mo zoom lion ene 3A Herbal Center ye drew 3A Cool Capsules so tutuni nyina ase na afi so atese moje na timi yakọ abantieja usonu mu na obo suhum sawam no a na je se to star la lash no e ba ne sa abia for Colinac Daddy Herbal Missy Herbal ni apedankia obenya bia to 0546107107 ene omo telephone numbers from na ene omo eni nkomo bia e wadru no ho ye ntwasi mra ye ba nsem ne pia ka akiri 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade pa ko a wo ma gidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha baby a wo mu ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mu sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved.
TV, Emma Akitiapa. Abzanfo esaso mama kwa babi oba Sompa television ya nwumre kase so sawoti enka obono ene na half man tem nemu a aha Sompa 98.9 FM so obono east ya aha so so Sompa 90.7 FM na se owo asante man tem ne nkwado a Sompa 93.1 FM na abusuafo masogusu a mutie no yento aso Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia so ednani akire bokono ne mpotamo na nyina ese beye na asomdie beba bokono ne mpotamo ntina nei wako na naboko na aba na asigiri abugra go azoka otoso mieno ne naso akwa sere no se de woso mo ye bia de wose MPP abanya eja ne boss mampeni na nadu dan kwa kufado ne ono eda no ye bia ma sudie eba oboko ne mpotam no mo beye efise sa sudie ma boko ne mpotam a de bibia ne wono mebedi akiraba he mpuntuo wose ye ne kra no agenda 111 hospital a omusisie o mansina hudum no awoso omusibi oboko ene ne mpotam na nam sa we ya enena we ya masekan so no de akodwudwa no yonko na we ya matuo so no de akobo no yonko we ya kotwagya de ato obi fie ase na busuya se nyina no ntino aba adwuma na entime enkoso enti wosere ye nuano mamprusi ene kusasefo no so mo nyina ye funu kromu ade na fe edi eni obesere sasumdwi ena eni ahim oboko ene ne mpotamo in West Africa and the second most peaceful country in the whole of Africa. God willing, as president, I will maintain Ghana's status as a very peaceful nation. Your Majesty, as a son of the North, I am very pained by the conflict we have in Boko between Kusasis and Mamprosis. This conflict has led to needless loss of lives and disrupted economic activity and development in Boko. It is really sad. Fundamentally, we are really one people. We have intermarried over the years, and our languages are very similar. I believe with every bone in my body that it is possible to have peace and harmony between Kusasis and Mamprosis in Boko. Abzanfo nti we Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia yete ne kanana no si ya na boko na ba ne kasamafo Penny Daniel Adoliba so ejina boko na ba nemu de na boko na ba nsam eto Vice President so anim. First of all, congratulate you for emerging victorious in the flag bearership contest of the MPP and for becoming the first son presidential candidate of the new party. About a decade ago, when you were selected as running mate, you visited this palace to inform me about it. I am however not surprised you are here today because you kept a very close, cordial and friendly relationship over the years. Abzanfo we Penny Daniel Adoliba wakasa edema na boko na ba asigri abugragu azoka otoso mienu we mra na Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia akwakopie boko abonte so esere na no ahemfo sese kura no aye kanya mamprusi ni kusasifo ekun chese bi kura ni obi kura hyedem yesu humsa hom eji omani chese omo twempna oma ware omo ho ne ade na afei edi asam na asia edi ne kote bayira homa muntia enam so ma be afe ene kakra ni da bia boko chese ntokwa eyama eyekrui eyadane amanfo no ose de woso ye bia no mbeye amasumdwie ade ahim oboko ene ne mpotamo yento aso free Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia na tena ye na yemfome enko galamsin sensem na busia entete abato so mpa fm nsem twefa pono to dwubre kiresa police fo bienu bi akwa di gala Emma forest impedimfo ensa asomumu na galamse yo mukoko di ye no say yes se hwudwabo so ne
Potamo or Western North or no more and Omaka question on China for ya or money kitten sa dear Yanwa ya de plus ne minus ni cost to and I took to Umudino and almost a quiet Muhammad say assassin move funtumfra efuntumfra amiasi ya kwae bretuo ba kwa na nam de gya yanwa forest impedimfo bo ho ban no ehɔ na sa posifu ni channel fu ya kwakogu a kese se ya obunua na wo mo kese se ya no mo se ne ma hɔ no mo aposifu ebienu ba ko edin the detective sergeant Yaya Andrewsu and a Lance Corporal Azintilo and Azantalo one so waka ho bi na ma me Joyce of Rekwafo openia okasa Edema Forestry Commission no o kirikirem saade we ya ekoso ene eja entutua wo ma ye de eboye kwaya hodo eba wo kire se sa posifu ne channel fo ya wo mo akikire wo min wo mo awoso de amadunko aposifu a se ene mo kasa yi enhwemu crash ase kra de dada. From January to today, as I speak with you, we've been able to arrest 218, and out of that, 24 persons have been successfully prosecuted and handed over their various sentences and fines. The rest of the cases are pending in the various courts across the nation. And as soon as it comes to an end, we will let you know the outcomes. But we strongly believe in the judicial system. I mean, it's a good thing if those involved in illegal mining are being apprehended. So that can only be a good thing. So it's, I would say, to be positive news. We are doing a lot to protect our forests. First, we have our rapid response unit. I'll call it the armed wing of the Forestry Commission. And these are men and women who have undergone training at the Esuchari military camp. And they've been given guns, to also protect themselves and to protect the forest as well. Now we also have our frontline staff who have been trained as prosecutors to help with prosecution. For we a man made Joyce Kofo when your man said in Como Emma Forestry Commission no and yet in Kane. Yet was on the more Aquamras Vig film. Now Emrasway Jenny or Woman's Vig film this year. I was in a first out about on Persia so honorable Eric Puku no the Atuga say, no one dreamy pa say openia Ghana yina ye born abaso 2021 muhono se wono and a bar and patanyen and in pata ye hunsen semwa just a ye born abaso se for hine 2021 best fish farmer ye say abaso adia or mining in aji2 musi ye de bemano ye see ye besi a 2-bedroom house e de amapa pay ye see a few 2021 e de besi ne sa dai no ampanimfo se obesi no anye ne se akansi semu a ke se enu lentrimpo en empese de nua kwa koguso en ye de nchense akwa koguso se ye boso de ama orei wo se odwene ho a wontia se ye nyina ebedai na hyemra nkyere maba wa nkran makuayo ene ho mpempra de omodo omo ho akwa kogim enemra se begefiem ena honorable Eric Puku okuku krusa nsembuyi edibai celebration. Mr. Speaker, this is a very important celebration that every Ghanaian must observe. Unfortunately, during the celebration, the best fish farmer is not given the award. In 2021, the best fish farmer was to be given 2-bedroom house. The ceremony, which was attended by His Excellency the President and all the state apparatus, Mr. Speaker, it was all over the country that the best fish farmer was going to be given 2-bedroom house. As we speak, the house has not been completed. And the ministry is now asking for 500,000 Ghana cedis, 500,000 Ghana cedis to be able to complete the building and then hand it over to the best fish farmer. Mr. Speaker, this is something that must not be told anywhere. For way I am Rasway Jenny or Woman Rasway Fima this year was soon for South about on Persia Sonobo Eric Puku and not yet in Kane. Nabusiamro Kofas Asemi Bayano, na Oswafwa, or also so Ehem Patanye and then Pataye Hunson some na or Woman Rasway Fimo no more and unto also Suneja or Sore Ayin Huano. Mammy Mavis our Kumsen, one also so a church in Semusi Editre. You also made mention about the Best Farmers Award. The reason why we are not done with the building is he knows very well that there was an issue with that award winner. So we took almost 8 months to 1 year to do investigation
to make sure that the fisher had no problem before we could allow the construction to go on. So if the ranking member is saying we are left with 500,000 Ghana cedi to complete, it means we have done the major part of the project. Observe wo ono so so afọ share Ghana yem pata nyen ene pata ye hu nsensem ma me Mavis Hawakumsin ena yete ne nken ye to so na ye de mo akwatena ya ehwen kitawde hu nsensem so de ma Ghana ban meche Ministry of Information samba kaya mampeni na nadodan kwa kufa do bedi ade no a emra ba ko a ene anopa wie nwumra na dwede siom no wo hye bose kwan bia so wonfiri akonya so de na wa ma ya giatum right to information bill a sisi o makwa Jatuma mana baba yembra na sa mrei no ase Ghana fo nhye dan tiase papa ena na dwuma ye no soso no akwa ebibia ho no mo se o pa asem bia te o pe bibia hu no e wa atena ye bia o twa krata de kwa ebre property wo se de sa ne ma ne de ma wo ene eka wo se o bo sa ne ma no nyina no akwa ebibia ho no mo a ebikra ne edi twa manfo abe ena am se me ne mpedimfo ye nkasa ho dwumedie e de efa ho a opane kodwo oponkroma osofo a wona hwe ene amansa di nkomo e ma Ghana by enya is expected to be in full operation in 2024. Madam Advisor, permit me briefly to speak to challenges that we are facing. First is the institutional culture of silence and secrecy. The behavioral change challenge affects public institutions' full embrace of the law, as they are used to working within a culture of secrecy. The RTI law is vital in providing legal background for individuals, journalists, students, etc., to exercise their right to access information. However, the challenge of the ignorance of the law, and sometimes in particular the deliberate refusal by public agencies to provide information because they feel it might embarrass them, is leading to difficulties in implementation at some point. Observe for where Swafa or Henia man said in Komama Ghana by Irakujo Ponkroma and at Yetin and Kane. A fair from Quatsana ya, a share a man quada, any man sanye Johons and some now Odomaya Mamrenia Mania, National Social Protection Policy, one of my upper huntuma, and I'm some Swafa Bedichra, one not anywhere at Nayeso, Mamma Francisca or Tim Mensa, or Sasiam Rasvigenia, woman Rasvigima this year, a walk abri East Abaton Pesiaso, HH Sad National Social Protection Policy ya wama apa hontume se di besi aye adwuma fa ene ehom pempra wade ewum o chechire mu sei ede kire yen This program is going to run for 10 years for 2023 to 2033. And definitely because say like first phase you baby national for second phase is over a Juma started beginning of the year, and a whole lot of dialogue series will be. They will be able to come up with this document. It's definitely not. If you are able to stick to every print of this document, I was on to way I am a man Francisca or Tim Mensa and the attending can we so for be the child him quada a man san ye yo a one ensign. Some also the so as a National Social Protection Policy way a fee and in Fiaka away enemy and Miami Hodwa just so many money so normal money a compa or teacher must say today. She said your second phase, first phase and call come. Sunny, I may read the speech in the kind, assessment. The whole baby, I actually fought. I can't say, actually shocks on, and all those corrections. Baby, I was saying, some agencies in a very good collaboration. Observe for why Rasbe Jenny or woman Rasbe Fima this year walk abri East Abaton Pesia so on acronoa as I see a swafa be the chira a banner and ma and Kwadania Mansanye Yohuns and Samoa Meche Ministry for Gender, Children and Social Protection one no and yes swafa be the chiri or honomana or cheche or mo edumedia or mo edimu editre no Yafa Cassian in Koye or Chifo Atimoko Abaton Pesia so or infinity mantemo Nabusian Tetia some performance and for yet
tete e de free chifo timo kwa abaton peso so mfimfim mantemo ene se yesemo na ato pagya wo honomo enya asem ketua na opani a we social welfare director wo honomo yewura eye Kofi Kwache echichire mu sei pa e de kire nie nti a amamo na ato pagya e wo mpotemu ho sa cases ni ezisi na no enyi na ya nkwala and so I best friend say how for omo ni enda form esan say omo fra especially my one no enkasa so wo ko baby na Osman baby ka che no say okwa no pini bi friend so onfa ade mbra no ne dem mu a ma onko eno nche say ombu no Abuzafo na oni enua Erica nan enana Edisa nkomo yo opani Kofi Kwache eye social welfare director awotwifo atimo kwa abaton peso aso ewo mfimfim mantemu nti ama sese mu na to epeja ewo empotemu hono na oboboso kakra ede a kire ne mum no afa bidi atu kotugem obi fro be ma bi fro kofa de wo medem teacher beji book ikokumifia nyonkwa na ya kwada papa wankwa eno no ntimi nsi wo heaven kokwan asante ebo a so na bibia ye fine ye de asede ma express group for ye say ye de utu kwa abrochire masa baby abrabo na duro de obi eko si ye nyina ye dane moa na wo andane abone bia wote wono mo saa ena madane jata amo abeda obelande manum enti ebusia for ye ko Canada ye ko US ye ko UK ye ko Australia ye ko New Zealand ye ko Germany ye ko Italy ye ko Holland o ma bia wo pesa wo ko so bia express group say wo de oni passport kora bra uni birth set kora bra ye baby bia ma na ye jovesa ma wi a peking crying no tu esika de ma yen na chese wo soso no tipa etufa na yese wo na wo ekono abusianfo asafule bakuma se eho ene ewo ena Accra soso no obehu ye wo Kaneshi eye first light hono a ena Tema community 18 la Shibi Golf Lane station hono mo obehu ye wo hono ene eni nkomo 0249 000448 0249 000448 wey eye express group for ene die etukwan akọ abruchi no amama ya mebubo so yi o de owo foforo kra da otirimu a o pese wo koso a ye hia ene so be from telephone number no akọ matena ye me se birth set kra uni bia ko ho on baby bia ma no ma jovisa ma na fi otie osika na fi watena play mu na wo na wo kro no amza for de kase no asi asedan koma ye semu for peni yewra asante ebo Benedict akosia somua ene chinchin fidie ne de ma me anwumre ya grace so na tabiri yen eko television so kukua ene na nabozie buzi ene eye fidaus no nyina ene boy chidom also preference so party newsroom ama ba bia wo bia na anwumre itimi ba ye ebebe somo me din ede na ya obo amali bia boga busia for edamase ama monetie ene hwa enya do yedamase